Mema w'akwaaba de ba GCN page so. Me din de Adwoa Sekyim. Mesrɛ wo, subscribe to my channel. Fa wo nsa mia bell no so, wobɛnya notification. Nsɛm a ɛkɔ so wɔ ha bia, wobɛnya bi atie anaasɛ wobɛnya bi ahwɛ. Hwɛ abusuafo, n'ano yi a yɛto aba wɔ Ghana hanom, meka last year yi a, sɛ ɛnyɛ Nyame a odii Ghana ho afofi a, ɛnyɛ Ghanafoɔ a yɛdɔ yɛn ho koroyɛ ɛna ntease wɔ yɛn ntam anka meka biribi asɛ ntokwa bɛsi wɔ Ghana hanom. Kae sɛ ntokwa a yɛsi esi wɔ Ghana hanom kora, ɔmo pata kora, ɔmo nwie. Ɛna ɔmo anka ɔmo wɔ passport a wobɛtumi afo ɛyi plane akɔ aburokyire, ɔmo a ɔmo bɛtumi adwane afa desert so adwane, ɛna kɔm bɛkɔ, ɛna yɛn a yɛaka bɛka ha na ɔmo aku yɛn. Ne nyinaa ɛne sɛ NDC foɔ mpanimfoɔ no bi sɛ ɔmo nte ase, because pɛ ɔmo figures bi a ɔmo keka bobom ɛna information bi a ɔmo nya kyerɛ sɛ ɔmanpanin dada John Dramani Mahama ɛna owin election no. Meka mekyerɛ 2020 abatoɔ yɛ to yi a, ɛne nsɛm bebree na ɛkɔɔ so wɔ Ghana hanom, demonstrations akɛse na Ghanafo bebree na aba out abɛkyerɛ ɔmo adwene sɛ ɛyɛ ampa. The way NDC fo mpanimfoɔ ɛbaa out, ɛyɛ Owura Asiedu Nketia, Sammy Gyamfi, Oti kɔ na ɔmo baa out ɛbɛka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ aba no, ɔmo na ɔmo awin na ɛnyɛ adeɛ ɔmo agye atum dɛ agye atum ɔkyena, nti ɔmo supporters ɛnti nsi abɔnten ɛnyɛ demonstration anaasɛ ɔmo ngye ɔmo ani, because abato no, ɛyɛ ɔmo na ɔmo awin no. Na the way a NDC foɔ no ɛyɛ sɛ ntokwa bi si yɛ, nka ntokwa hu na asi ka ntokwa hu papaapa na asi no. Ɛne sɛ ɛnam kɔɔ court yi a mo ni evidence biara yi, mo si mo na mo awin. Mo kɔ gyina court, obisa ama mo si ɛnyɛ mo na mo win, na emom no, election no yɛn ne foforɔ yi si conduct election ne foforɔ between ɔmanpanin dada John Dramani Mahama ɛna His Excellency Nana Addo. Afei mo kɔ court a, ebi o, mo sɛ percentage na mo de mo si mo de gyina so a mo ka sɛ mo na mo win ne kora no, mo hu ee na ɛdɛ na mo kyerɛ wɔ court hɔ nom a akɔyɛ nsɛnsɛm bebree ɛwɔ Ghana hanom yi. Na ne sɛ nti no, esan sɛ ɛyɛ ɔman nsɛm na ɛfa yɛn temamufoɔ no ho nti no, radio stations na wɔn yɛ program a court ho nsɛnsɛm yi ana ne de biara 247 wɔn ka ho nsɛm ɛwɔ radio so. Ɛna Ghanafoɔ bi frɛ, ɛna wɔn kyerɛ wɔn adwene na wɔn ɛkyerɛ sɛ NDC foɔ mpanimfoɔ, they should come out and apologize to their supporters. Wɔn mbɛpɔ wɔn supporters ne kyɛw papaapa, because wɔn waste wɔn time, ɛna yɛwu bi a nka wɔn ewu, ɛna wɔn hyehyɛ time no, ebi mu fɛ mo hwɛ wɔn nkwa o. A lot of people died, ɛna wɔn a wɔn hwie wɔn nsu gu nsuɔhye gu wɔn so, na soldiers fo koraa wɔn biri mu kwa. Na ɛna Ghanafoɔ no bi ɛkyerɛ sɛ NDC foɔ mpanimfoɔ no mbra out na wɔn bɛka asɛm bi nkyerɛ wɔn supporters no so wɔn adada wɔn na wɔn waste wɔn time, because what they did no, it was not necessary, because mo nim, you knew very well sɛ election no, yɛn na mo win, but you kept saying sɛ mo na mo win, ɛna mo supporters nso ɛte si abɔnten ɛyɛ demonstration. Na nkɛnyɛmí ampata nkɛde ɔyɛ no ɛɛ nsɛm ɛ nsɛm huhu anaasɛ nsɛm a nka nsɛm fata ɛna nka ɛbɛtumi asi ɔman Ghana hanom. Na yɛntie nsɛm a Ghanafoɔ bi ɛde ɛto dwa. Dom. Onyankopɔn hyira a ɔnyɛ kɛseɛ paa. Meda ase. Hyɛ yɛlewa ne o. Ma mentie o. CEO, Ghana Pharmaceutical Council, Alhaji Audu Rauf, beebi a ɔwɔ bi a menkyia no, ɛna wo ne aba Nana Ama Mpoma, Ashanti Regional woma organizer, ɛna Francois, Ashanti Regional organizer, menkyia wɔn nyinaa. Onyankopɔn ka wɔn. Kofi, ɔn sɛ NDC foɔ no, sɛbisɛbi, sɛ ɛka sɛ ɔmo nsua adeɛ a, ɔmo nsua adeɛ. One, wɔn sɛ deɛ me nua ɔba bɛka sɛ sɛsi a ɔkɔɛ yi, wɔn sɛ petition a wɔde kɔɛ no, wɔn nkɔ challenge sɛ yɛn ka sɛ wa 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 change figure system so. Wɔn nkɔ for that challenge. Wɔn si wɔn kɔɛ for the results no, obi anu a onya 50.1%. Sɛbisɛbi, mo sɛbisɛbi, NDC foɔ mo na mo mpanyinfoɔ no ɛ ɛ ɛ mbu mo kura kura kura, ɛ respect mo. Na nka ɔmo respect mo, na nka ɔmo nkɔ court nkɔ kasa ɔba no, ɔmo nwin, NPP foɔ nwin, but ɔmo wɔ 46%, Akufo Addo 49.17%, nti ɔmo nya rerun. Sɛbisɛbi, mo nenam na mo hyehyɛ tyres a yɛdi ɔmo sika ayɛ kaa kwan a mo hyehyɛ tyres wɔ kaa kwan no, mo si yɛ wia aba ama yɛsisa aba no ama Akufo Addo no, kyɛ bɛ na mo pɛ sɛ Ghanafoɔ ntɔ mo. Anyɛ sɛbi sɛbi NDC foɔ a mo mo respect mo supporters a nokura kura a mo bɛka nkyerɛ ɔmo no ɛyɛ mo de sɛ results no election no mo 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 awie mo awie a mo awie mo ngye to mu no mo respect Ghanaians as a whole ne sɛbi sɛbi me nua a wɔkɔ yɛ ɔbɛyɛ ɔbɛka nkyerɛ Ghana foɔ sɛ ɔmo ɔmo maame no akyɛngye figures more than six times ɔmo kɔ court no wɔn sɛ ɔmo kasa asɛm no ɔmo nipa ɔka sɛ sɛbi sɛbi ɔyɛ smart wɔn wɔn sɛ wobisa ne bibi wɔn ntumi anyi ano. Wobisa no biribi, wantumi anyi ano. Hwɛ, mo NDC foɔ, monim sɛ afe wei ɔmo, ɔmo, ɔmo party agent, ɔmo ma obiara 2 million. Wɔasoma nipa polling station, ɔbrɛ wɔn fa duplicate ambrɛ wo. Mo NDC foɔ, mobɛte aseɛ? Mebisa, mobɛte aseɛ anaa? Na sɛbi sɛbi mo nenam na motutu ayampia ɛkyerɛ Ghanafoɔ, sɛbi sɛbi mo ma wini election, yɛagye ama obi. Adeɛ na yi si no, ɔno ankasa bɛfa ne, ne sekan ɛde ama mo, na momfa wɔ ne fi. Mo ka sɛ sɛbi sɛbi wɔn ni yɛn saa na yɛ deɛ yɛka nkyɛn Ghanafoɔ NDC foɔ ɔmo awie ɔmo nti aseɛ. Okay, yɛmfa the next caller. Good morning. Good morning, Ɔfɛni. Me nua bɛyɛ ni. Daba. Patro ma me nti o. Megye di sɛ ɔho yɛ deɛ. Bɔkɔɔ. Sɛ wo baabi a wo biara mekyia wo na menkyia Nana Kwame Asɛm Aboate amansan wɔ DC. Sɛ me nua, sɛsi a ɛsɛ mo journalist mpo a mowɔ Ghana ha paa sɛsɛ no mo nyinaa moyɛ confused. You are all confused. We have been monitoring you that time a court case yɛ start yɛ because yɛbɛ yɛsɛ yɛto aba no wieɛ no, nsɛm a na NDC foɔ ka kyerɛ the whole world, ɛka sɛ journalist a na mowɔ ɔman mu sɛ na John Dramani Mahama wawini, okuta majority in parliament, 147 in parliament, nti ɔmo nkɔfoɔ ntinti kwan so ɛma mo journalist mpo na mo bua sɛ sɛ mo nim sɛ mo awie ne deɛ, sɛdeɛ Nana Akufo Addo yɛɛ no, monkɔ court na monkɔgye mo akonya. Ɛne ɛbɔ ɔmo na ɔmo tete ɔman yi, ɔmo te tae na nnipa ewu na polisifoɔ ohwie nsuo gu yɛ nua mu so ne yɛ kasa ɔmo sɛ wodeɛ monkɔ court. Ɛna ɔmo kɔɔ court ampa, ɔmanpanyin bɔ ɔmo aba so. Ɔmo kɔ du court, ɔmo evidence na ɔmo nɔɔmo ɔmo de akɔgu court nyinaa nkyerɛ sɛ ɔmo awie ne deɛ ɔmo kasa. Ghanafoɔ ɛne lawyers ne agyagyefoɔ a ɛwɔ Ghana nyinaa na ɔmo support sɛ ɔmo te ɔmo gu kwan mu ne sɛ abatoɔ no yɛ toɛ no, ɛyɛ first respondent no wanyɛ n'adwuma yie, nti yɛn nkyɛn sɛ next time wɔyɛ adwuma a wɔnyɛ n'adwuma yie. Na mmom ɔmo nkaa sɛ ɔmo awie ni ɔmo witness, ɔmo kɔ tena mu na ɔmo yɛ press conference ɔmo awie ni na sɛ na mo nya yɛ a wɔde fɛsɛ si ani a ebesi nnɛ NDC foɔ ntumi nka nkyɛn Ghanafoɔ sɛ yɛyɛ nya ɛma no 40 ɛna NDC NPP foɔ nya 20 anaasɛ NPP foɔ nya 30 ɛna nya 70. Ɔmo ti ɛne deɛ ɛne nne ɛne nne nyi a ɔmo wɔn nyinaa kɛtɛ ɔman mu Ghanafoɔ sɛ NDC foɔ yɛ nkurɔfoɔ bi a ɔmo yɛ manbɔfoɔ, ɔmo yɛ nkurɔfoɔ bi a ɔmo kɛtɛ hwɛ so na sɛ ɔsɛ ɔsɛ flankan ne na bɛyew nsɛm a ɔmo kɛtɛ ɔman mu ɛsɛ ɔmo na ewi ni aba no. Ɛnɛ deɛ NDC foɔ ada ne ɔma no ɛde bɔbɔ dan ne edum sese deɛ panel ne na ɔmo a ɔmo kɔ ɛpɛ sɛ ɔmo kyɛ panel ne deɛ ɛsɛ ɔmo yɛ wɔ kɔɔto deɛ a ɔmo de asɛm na kɔ Ghanafoɔ aka kyerɛ NDC foɔ sɛ ɔmo nhwɛ mu na eni asɛm no so na eni asɛm no. Okay, meda ase. Yɛmfa the next caller. Any you? Okay. 03224 98035, 03224 98036 and 024 0 03224 98037 and 0243 114497. Wobɛtumi afrɛ na wakyerɛ w'adwene. Good morning, hwan? Diana Bakofi Asante. Asare be. Asare be, me de abiri kyerɛ dɛ. Mame ntie o. Kofi, me mo waba so dwumadi a wodi boa Ghana man ne Asante man na menkyia NDC foɔ mpanimfoɔ a wɔn ade berɛ a wɔn tie program. Kofi, COVID no ɛyɛ rare ɛwɔ hɔ. Wohwɛ yɛ nuanom ne yɛ namfoɔ a wɔ amanɔne information a wɔn de ma yɛn ne ade no a na ɛnyɛ adeɛ a ɛsi yɛdi ho agorɔ korakorakorakora na woyɛ